frimu bekaya wo sida worship center na dia dei ne dia wonam nyina no enye awurade yona frɛ ahomatufo iso 05535353. Hallelujah. Etiefo ne agefo ena nwumresu ye bompaye enu nyam hene ena nwumre ye da wase wa hwɛ so wa ma ye difure ene efiba aye asomdiem yakasa asedan kan ene nwumre Eradi ada wase wie ye judgment CEDAR hour ashonsa Eradi ma ho de enu tumi ensane ye jaye tiefo ne agefo nyina ashonsa ene nwumre we ene yasra doba Yesu Kristo din. Amen. Amen. Yes, sir. Radio Mitri Abu Tami Oide Abu Tanunia Radio Eradija Ezayanatio Beriba Nadi
si ye ni kasiye. Bitumi naso. Wasi naso se ya bi poto Jerusalem wasiye. Sawa na mi ansa ko wadi man chami man wasiye. Aso ya mi man paibo. Na masu ya du sense man so. Bitumi ebutumi naso. Na sense pa ya pa bana di naso naso no. Owo chaya pai. Ya mi oyamo ne ma ebra wadi da. Onyame ya ma mo. Ya Jawudi. Oyo nyame. Ayi so mo yire. Woda barema. Ya sawudi ani munya. Ya tontomuli. Oya kasia. Oya kasia. Oya kasia. Oya kasia. Woni ni na ba no se. Jesus. Jesus. Yeda wasi. Eni munya kan wudi wa wadi kunmama ye. Anyumre ye boye mu ase tontomo. Ya sawudi kwani munya. Esanse woni ye na dinuye. Ye firi yakoma mu, ye kra mu nyina. E de sawudi ye ni munya. So moji anyumre esanse wo fata. Awotefo nyina ka amen. Amen. Oh, Jeme so amen. Amen. Minister Comfort already Nyankopon enhyira. Amen. Na oma adom no enye kese. Safe na ado afidie na to SOMPA TV ana SOMPA radio a. Eye CEDAR wabre ana wasuguso a otie na uguso a ohwe yen no. Dwumadie ye de blew adwoada ekosi fiada anwumne no nkunu bia ene de dwumadie ebrew. Ebremo de nyame asoma no aweyemre mo so omfa tresem no mo hintasem no. Emre nyame ma no ofia ye okasa egu nsuo so ana nyame tumi abowura mu. Wona enom wona edi adanse fa ho no eye bebre. Waso obetena fidua mu ha. Na wonso watena baabia wo na ade wakoma di dwumadie na chi na obesoma nyame asema na baabia wo no na obedi eho adanse nipa bebre na edi ho adanse enne ofia ha yebekọ ne nchen na de ne nyame de asoma no so famle no ode abrayem Bishop Albert Seki Kwapon ena nwumre oma ema wakwaba asofo mejiwoso ewura empempem ni adofo nyina etwen yada otumfo nyankopon ase amen ena ye midweek Yes. na otwe no apam yebada otumfo nyankopon ase amen ahwefo ne tiefo nyina ye mamo nyina kwaba na nwumre eba CEDAR hour dwumadie yiso mame fasa akwenya yiso na mencha wona osai womre bia no wada agye se ono ye bebom atie nyame asem ono ye bebom abompaye ewo eye CEDAR hour dwumadie yiso nyankopon hira wompi Amen. enani da di kan a ono ye esom ewo CEDAR hour yiso a nyankopon onhira na bre na ya dru de obefra wunua da onua soso afredi nua na waka chere se onyame akoa no nyame boyni no waba na ena waba se ode nyankopon asem ebre wa wo hwe no a wotie no na owie a wagina so ne nyankopon ma ya bompae na onyankopon bibi nya no yona no erade no adom no adanse na sabre de ena yebedi kan ko Facebook no so ama wona mo ne yesom o space no so yema wa kwaba na omo share omo like page na omo share link no na ena nipa pi be ye nhira enti sabre de omo wo so no omo yema omo akwaba yo Frisia Anchua ewoso Sanso na Anna de Santa ewoso Melanie Ayeyi ewoso Mr. Prong ewoso Bismarck Abasaje ewoso Evans Kakari Walidanso ewoso Inshiraba ewoso Alice Amwaten was a Bishop you are welcome Judith Amwa ewoso Agnes Nyame enso ewoso Sansuna Solomon Ken ewoso Ruth Asamoah ewoso Richard K.A. Nti ewoso Nana Yaw Ejei ewoso Aisha Dauda ewoso Deborah H. Bonsu enso ejinaso bi Georgina Ayemble ejinaso Osai Kofu Akotoba for ejinaso Amasewa ejinaso ena PSA Pearl so ejinaso Benjamin Kusi ejinaso Samuel Danso ejinaso
dodo na eso ejina so editor mo amunyina ejina so Bismarck munyina ejina so so na Bismarck or say more fire nyankopon onhira mo bebre amen root bafo munyina mon share link no ma hwefo ne tiefo sa ena dwumadie no ano beye hyepi ena dwumadie no ano ebeye hye mon share link no hallelujah amen me pesa me ka kira hwefo ne tiefo sa onyankopon ode ye ba asase we so ode ye ba asase we so mabotaye yes enti di onyankopon aka fa wo a wo hwemi a wo tie me eno na ebebem amen na CEDAR awa boso me biara ye yinsemfo ba ko na yakasa ho na CEDAR a uhu ye pa ensama me de bra one se ehemfa na ye gyanom onyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Ye janom nyankopon na oto mana ma ye janom omudi ye onyankopon pipe kokomo ma ye janom fa asase predede so onyankopon na omade ni ho ebe mu no sa onyankopon no ehifa na wafa ena ye hunu se ohaw ne amane abenedie no doso ekamia ye se owuo no doso dodo na onyankopon wa hwe ye bo se ore mpaw yen ore nyaw yen no onyankopon no ohemfa na kire se ye kohwehwe tete atempo no bebe bia ye nananom fa ya onya ahome edema won kra no e wase ye bomodin akofa ho se o kan Jeremiah chapter 6 verse 16 na o se ye hwehwe tete atempo no e ho na ye nananom fa ya onyankopon bua wo ma mu dum jetumi enani papi abamabu beso wura ho eno na be ba fidie so ameka kira hwefo ne atiefo se ebia de wonamu no ebia na ye onyankopon hyehyeye no efrisa wo kan John chapter 9 na no Yesu Kristo asuafo no bisa Yesu se na ye twam no ye hu onifrani bia ono de oye onifrani firi omame yemu no bae na etoda ye taache se yesi nipa bone nko na de ohaw bre nipa na mo hwa Yesu bone ben ena omame anaso papa oye dia na Yesu kan Yesu so omame nya bone bia o papa so nya bone bia na emom sane beye a onyankopon animonyam ebedadi wa wo hweme a wotie me say ye radio so say ye TV so share your Facebook and say YouTube e to that the onemu bia no say the be onyankopon animonyam hye ebedadi yes obi hwe me obi tie me obi sa wo born so aketua na wanya na me bisa sa nipa kro no say na Job nso so Job so di aketua so no so nyae onyankopon di adanse say Job otre no dimu obi bia ni ho a otre chen Job anso so no bia na to Job o haw ni amane nyina ba Job so anso nyankopon na Job som no o hye Job animonyam de Job free Job nse bia onyankopon bo homa ena me ba sa me ba be kan kire wo a wo hwe me say ni da so wo ho ene da so wo ho amen Bible mo from Genesis to Revelation oboni bia Bible bo din say we oboni bia nyame ma no wo ba e ka sor baba no nko an o say oboni e friend Sarah nyame che ba Isaac oboni Hannah nyame che ba Samuel ye toaso oboni e friend say Elizabeth nyame che ba Yohane John the Baptist enti oboni bia Bible bo din oboni Rahel Richard o nyame che ba yes enti wa wo hwemi a wotie me die na ye o se nyankopon temenye etoda nyankopon etwentwen ne nase se na be nipa nyina behu na mre no so na nyankopon hwe wanubonyama nipa nyina hu se wei ayo onyankopon sa no mechiamo amo ne yesom ewo bi man so obi kuro so nyina se onyankopon na odo wakopi ho no sa nyankopon no be hwe wanubonyama amen na no Habakuk se twentwen ne nase se Daniel ra China beche na kapa de enka yes MC yard mehia Azuka the king Azuka mehia ewa ha
sɛ ataso so aba Kevin so yɛ ata na sɛ maintain nka na mehia azuka MCR yɛ friends mehia ɛwɔ ha sese ya wa wo hwame a wotie me ɛna mayi da na si hɔ sɛ nipa bi abamabu anso so onyankopɔn sɛ ɔhaw ni hɔ a ka danse ni hɔ sɛ ɔhaw ni hɔ a ka danse ni hɔ enti ɔhaw na ma nyame tumi ɛyɛ tumi enti sɛ ɔka Lucas papa na ti du so a ɔse na kwatafo du Yesu twam no hu wɔ na Yesu sa kwatafo du ni nyina yade na mu baako eba butu form di nani butu form ebe da Awurade Nyankopɔn ase na Yesu bisa ase nipa du na me sa wo yade no na nkro na aka no ewo he na kyerɛ sɛ Nyankopɔn ehia menu no ya seda ne ya dance okay disem nwoma no so a disem Revelation chapter 12 verse 11 osi yenam ogwama no moja ne nipa ma dance no so ne edi otwe ase ne so nkuri enti na toda ye ba fidie mu a ye de memene da so ye bo adanse wo a wo hwame a wotie me nipa minimi tie nyame asem se ya bompaye na de medical doctor aka se asai enye ye biom onyankopon fa no de ahye ne de anu onyam de wa bere bibi ho na nyame aye eno na kyese wo so de no nyame beye obu onsuo keke na me bompaye egu so ne yade abeda no so a yesi yemfa no nkoto darese so no a eye ne kidney na obeko na ayi obi akoma yade na etu aye ena imebie line na tum mo ya ba CEDAR hour iso me mamo ba say 10 minutes mo ya ba CEDAR hour iso a mo ne ye bompaye efrida ye baaye se eye documents aye du gu eye TV eni ma na se radio no so se ye insua ye hira so ana se enchira me ma ye boss mpaye the first week of the month no ye yusu ye mu pi na mo fra mo di adanse na mo ntie ne yie pa emame eya ahoma no so etro nipa pempem na guso enti ofra bomoden se obeye den ye studio line na ye frɛ o enti ofra line na group screen anima enya ade a ye betimi afa ye studio line no na ye frɛ mo ntie ne yie enti studio line no na ye den ye frɛ na studio line no mienu enche ye de beto screen anim o wa dance a obeye den obefrɛ de to so ne se obo so fra enti me ma obetime de o voicemail o voicemail and as a voice note no e de aba lines na ye de di kan de to so mienu no 0557 00 and 967 no o the voice note no ba eno so ye betimeti na mo betimi awura mu bia sa bra die enya bra ye de bompaye ama yarefo anasa wo problem enti wo frɛ na wo be kan wo problem ama yi wafiri so sa 10 minutes die me de ma manfo nyame aye bibia ama wo na wo so a wo hwame a wo tie me no wo hu sɛ wo so enam paya ye boy nyankopɔn so betie na obɛyɛ wo de na ama wo mesrɛ sɛ wo fra wo fidie no ɛyɛ wo TV no dum no kura o radio no dum no say na be ya ema feedback entie ho na tie na o kan se na nyamete sora wo say we a wa ya ma no obesa aye foforo de so pa ma na samre de ye bie lines na tum eye studio lines no 2 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 enti obetime ayedan abaso ma me for frafo de kan praise God hallelujah odi ne babia o frafre na de na Awurade aye o okay fema kosia ni ka free ma one so kaka ofrefe chronom dia na Awurade aya akosua ne facho last week in many weeks ago na mi sabunku mi ya mi preja mi timi mfani show but me din so TV afi mi de bompaye na mi de into me farming so ho di bi so afi mi da story esi
Hallelujah. And when you know the man ready, when you be a yes, hospital, na yare na koye kese. Amen. Nyankopon me do those who call Yesu mojem. My emfa of France. So praise God. Praise God. When Timmy Anyana so of France so Emra so. Also bet me after 055 1931. Praise God. Hello. Hello. Ojina so odini baby okasa fro. Zato mi kafe Achimoda. Ahwefo na tifo tie dia na Awurade ayo. Ya ni na dia ya ni ko na papa. Ya kwanza na hallelujah. Me bom paye ma Awurade me de wakwa dosu ko wo Yesu mojem. Awurade a wahye nyuma papa na se no Awurade de ye chance na ye ma wakwa. Amen. Amen. Praise also betimi abaso 0551931931 0548931931. Praise God. Praise God. Bon check it line on mommy. Bon check it line on mommy. Yeah. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro. Da no ho ye nya botre da menti ho da no ho kakra enti ho radio anase TV no so na kasa go phone no so afa meti Otenga. afa na ma ha afa na ye odini baby okasa fri aha na wo yare Hallelujah. Hallelujah. Yare na atranso be mresenie. Viti na ukiye na tase. Na me de ya kwanje no kutra kwanje. Mo. Hallelujah. Me no bompaye Awurade awasa wafra yare me de wafra shawn onsa e ma yare no mabium wo Yesu demo. Amen. Amen. Also obetimi abaso adanse eye 0548931931 0541931931 obi abaso yetie na adanse SOMPA FM. Makasa from Makisi. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa firo. Because me kasa free asema boabo. Achema boabo dia na Awurade aye. Papa na me sai titi nkan kwayi. Enchi akwa nkyere no. Aha. Ye no, ama me so titi ni nyina ekọ. O sa titi ni nyina. Hallelujah. Me de o dosu ko wo Yesu mojem. Awurade a wahye nyuma papa so wa brabom na de aka bia so onyema. Amen. Amen. Also obetimi abaso For Christ. CEDAR for Christ SOMPA. Also for business is papa. Makasa from Makisi. Also for another permission to dancing. Dancing now there. Mankasa me to be dancing pedal. I'm dancing the last month. Na me start today. We should program pa na me the way you be today last month I'm showing also for we kitamo pako we a single mother. Mawo mama bampo 12 years. Also for we doing na misraka. Me tumpo minsa. Aha ma ko hospital na de nyina me kwa nyin bia nyim bia so so still nsombu na omba. Na me start to make sure we get in CCTV and to them my direction na no. So my the madini bi na my second time I made into CEDAR me bon man makada di bia la odun yima eti ma me de me ko hospital yin se ni mi nyim ma de ko no bisa yankopon de nsu yon ya de hyemoja
I mean, no, or now be piano to me more like I'm sure. Or so for in the madam Stankasa. Or so for last month, I made the madam, or you 2 days a pet. It's not just see the no men, no, don't make a master man or the chin beside you. So for you 2 days of pay, mission there. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Say ya na done fibroid no money operation or so wow back per central region. Just for hospital said then for 12 years. A radia ye friend so hallelujah. Me bomb pie de wo she Yesu modiem afa rade sanfa ban to ye ma. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hey, hello. Odini baby okasa free. Intense ready and ready are you? Oh, she had a mistake. She had a amafo didi to wase afena amafo so didi adanse ne yemi no o se de di kan o se insua kwankyere no o ton banche na amafo o yusu ye no amafo onkwa odi so na amafo tugu amoto na chasa etwi dwabere. Hallelujah. Amen. Ena etoso mie no say yare no so da oyem no eno so na ma wo dedie no mo fa nche ye o say de woni yem ni nyina pie kan. Hallelujah. Amen. Yes. Me bom pa ye ma o se na Awurade amadwadie na pagya no Awurade nkoso amadwadie enye kese yare bia so apie firi mu akono ma yare bia mabiom wa Yesu demo. Amen. Amen. Also betimi aba so praise God. Monso so amofra montimi ngurem no obetimi the voice note ayeden about voice mail aba no my that screen so they can dey toss me no. Praise God. Ojira so na ma wone so kakra for Christ o mentie wo ho kasago phone mu Dumu TV no radio no kra na kasago o phone no mo odin ba bia o kasa fro mami o tie o ho menti o ha. Praise God. Obama one so kakra o papa ma one so hello Intino ishina shiragu isha somaya no mumugeno atene nyina akiyopya nyina church e da radio set me do share arade me de papa dosu ko wo Yesu mojam da yeso basabasa bia ka den so bone bebrel arade wo yefru so no ma arade ma biom wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Ma one so oka odin ba bia okasa free o Sunyane odin mate edrum pa about time and wa frɛ na ma bompa sabre de yedi adanse omo a CEDAR hour is sunyame aye bibia mo na ye fa mo adanse ye wie pa ye be bompa ya mamo. Praise God. Hallelujah. Odin be bia okasa free o Mbacho mekasa free nkoko odin Mbacho mina menufu ya mefe se menufu bompo aboko ade bi dem bia menemo ye mpaibo. That's right. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The radio say me bompa ye de udosu ko wo Yesu mojem e won kokko yare no mebium wo Yesu demo. Amen. Amen. When ya man for ye twetwa won no fo ne nuoma ye se cancer awrade ama ne ko. Praise God. Also how no be ko
Praise God. Praise God. Menton can we feel how my men fall for. Praise God. Hello. Hallelujah. Odini baby okasa free. Did the vitamins free sorry. But survive I have funny tifo. Or dance the dinner radia ye. Dear Radia no Andra, some of the say, yes, or sing it children. I am a ya. Sunny and I am a catcher, no, sing it to Muyania. Papa, and so no, say us, so I said this is sunny children. I'm a dish of sunny children. She and the time they were seeing bed. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Me de wo no ba no dosu ko wo Yesu mojem. Ma yare no mabium. Amen. Amen. Me fa ba ni pa tu pe. Praise God. Odini baby okasa free. Hello. Hello, Obama oni so kakra odini baby okasa free. Hello. Hello, me te won kasa. Zafo, I saw my cat free medama. Sister Joa. Dear na radia ye. Master Minan saying, I'm in house and all Yakumas, I'm smashing, I'm in. Amen. Mate. Sabre de ya dance ye wana ye ni o ma bom paya nyamia ye bibia ma mo na ye tie wona dance ye wie pe ye be ma mo so aba so praise God. Praise God. Ojira so when chimi anyina so wafre so onso odie koswa o se wuti dance no onso so benya dance no bi ye ntie de awrade so eye Papa show you mate. Amen. Amen. Yamisra. Papa show you mate. Amen. Amen. Yamisra. The bia ya show. The bia chana kwa nti na yuguso. The bia papa no so me the bia me nine. I me na ba ko na me tumi nante. Enso me din chana kwa nti na ye no. Ama se me timi tia so. Ti Yamisra. Onkoso amana do menye kese. E ma wona wo ba no e we Yesu din. Amen. Hallelujah. Amen. Ashafo sa wutie se CEDAR awa wate adanse amanfo di omo ntime nante enante wona wonnofo aye beka se cancer ye beka se bibia bedem yenkoye no operation o adanse wonso wadanse mama sanfa adanse no biom. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa firo meduma Ashafo ne te dia na awrade aye. But the weather minister, you cook the fish, Yamen, Kaka, the family. As your brother is him and the ticket there, and then who should leave. You should have seen. Some and these make the two. When I say, the Cleveland State. And this is what you can say in Ajay. Pa ya da radias ene so fanso no be TV no so na asebe tukura. Hallelujah. Amen. Me de odo su kwa wo Yesu mojem na yin yade afru so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Technicians, no check it live with salary one no. Praise God. Praise God. Where the mentor kafa chame say me you were free so. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free mama. Nya botere ma oneso odini baby okasa free. Enkran ya fro saying Sister Kuya dia na awrade ayo. Hallelujah. Se so hu ya de no biom.
hallelujah de kan ba no so ye na operation no o se na san ba biom aso de nsuo no se TV no so onom no ye free yade na ekọ me bompa ye ekọ baby bi owo bia won koransan me de wo hye Yesu mogem yade biara me biom wo Yesu dem amen me for the last one na ya the dance next year. Praise God. Praise God. Praise God. When Chimi Anyana so amen for the last one. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa free o. Na so be ka so speak ko ba za ka fo ase. Asante achemfo ase. Dia na Awurade ayo. I'm speak aside the speak back the question was Aha. Na the man that can be society the na dia na kuma. The papa bomb means so that they be should be so my face. Tuma bibia yi ye the radiase me do su ko wo Yesu mogem Awurade ma yare mabiom wo Yesu dem amen Amen. Ahwefo ne tiefo mentememfa adanse ne biom ewo TV ne so fisa ye de mre na eye adwuma de enti ye ba fidie isu a ye bo adanse ma wote na ma wo so do adanse ba ne se onyankopon se na numonyam no oni obi nche o se na ye wo men ene wo ye numu na adanse ebe nyina di adanse se wo a wo da hospital ya wo hwe me wa wo tie me e wo dan no ma wani da so asa no wo tie de adanse a ebi fre edi last week Friday so ye de adanse wo fia wo tie de bi kan na chrese CEDAR hour eye adwuma ebi fre from abrochire last week say papa ba ko fre from Italy ono so na chese o so da duro so as waje duro no nom nyame di nkonim wa wo hwe me a wo tie me o how pa ne say ai na wusu enti ure fi say Yesu ne man tampiam na ode say ya rawa enti ure fi Yesu say wunti na Yesu be wu ye wunti na Yesu sorry ye na Yesu say we wu ama me no mienu a o say ne man tampiam no mu wa sendu ano so no e na ode say ya rawa nyina hallelujah e na o say kanu so a ye de no ono Awurade o so tuya na sendu ano so last Friday obi fresh say ya o se dana mi bompa ye go inchine so no o se na ekapa mene okuno anso so Awurade atua kana enumonyam ka Awurade din wa o hwe mi a wotie mi ena nyame asem ye gya nyame asem so na ewia ya bompa e boso mi nyina nyame asem a mene wo a wo hwe mi a wotie mi eche nyina se wenti na me se fa nyame asem ye adwuma o se ne be ya obeyi wafiri wo haw ene wa man yenum enu nti na me se fa nyankopon asem enante na nyame asem eye wo na se kanea ene wo kwan so han o kan Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 nyina kasa se beba se wo de nyame asem no be ye adwuma se ne ananwumre me kan kira ahwefo ne etiefo a oso onu nyankopon be man nhira yi nyina ba hwehwew ayare san nhira sikan nhira impeja awade awo akwantuo ose san nhira nyina ba hwehwew Oh yes. from verse 15 eko ose ne beba se umfa na asem nya adwuma o haw nyina beba wo so entebo so mi wei nyame asem a meni ahwefo na etiefo eche eye onyankopon na yesom no ne suban ene nabufuo na nabufuo no na ye ka se onyankopon buafu nipa bi e wo twede semu ene nipa a onyankopon bufu wo nyina no onya abufuo no so de ben akatua enti mi tufo se efri sabo so me kosi sa fi be kwa wiye hweyie na onyankopon bufuo no anya den ama wo so efri se ye kan first Samuel ne kire se o se wo yo nipa bone a na nipa no bufu a obekwa akopa nipa na akopa achewa ma
na sɛ woyɛ onyankopɔn bɔne a why na wobɛkɔ akɔhu no sɛ ɔnkɔpa nyankopɔn kyɛw ma 2:25 hallelujah Amen. enti yɛntie deɛ 1 Samuel chapter 2 verse 25 no ka enti bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ w'akwan yie sɛ wode nyame asɛm bɛnante na woanyɛ dɛn nyankopɔn abufuo ama wo so ɛfiri sɛ nnipa bi a nyame abufuo baa wɔn soɔ no nneɛma bi a onyame ka faa wɔn ho hyɛberɛ na ɔde ba asase no so hyɛberɛ no sɛeɛ yɛntie nyame asɛm ɔsɛ sɛ obi yɛ onipa bi bɔne a sɛ obi yɛ onipa bi bɔne a onyankopɔn bɛpata ama onyankopɔn bɛpata ama no na sɛ obi yɛ awurade bɔne a na sɛ obi yɛ awurade bɔne a wan na ɔbɛpa kyɛw ama wan na ɛbɛpa kyɛw ama no nanso wantie wɔn agya ne nanso wantie wɔn agya ɛne ɛfiri sɛ na awurade pɛ wɔn ɛfiri sɛ na awurade pɛ wɔn aku enti 2025 nyame abufo ba wo so a nyame bɛtumi aku yes nyame bɛtumi aku ato atwene nyame bɛtumi ama kwan ama ɔhaw aba wo soɔ na yɛwɔ nneɛma a yɛyɛ a ɛde abufuo nyame abufuhyew ba na ɛno na ɛna mi no mmienu yɛyɛ ɛna nipa bi abɔ nyame so kɔ ɔsɛ ɔsoro mu ntie na asase nya aso na mayɛ mma ama wɔn anyini nyankopɔn na abɔ ho ban ahwɛ wo so abɛdu saa bere yo nyankopɔn de mi no mmienu toto enantwie ne afurumu ɔso ɔmo nim ɔmo wura na ɔmo nim ɔmo wura didi daka anso nyankopɔn sɛ menu mienu deɛ yɛnim no babɔ nyame so kɔ Isaiah 1:2 hallelujah amen enti ɛne nipa pii abɔ nyame so kɔ nipa pii enwiinwi ɔsɔfo deɛ na Isaiah aka no ɔsɛ ɔsoro mu ntie ɔsoro mu ntie asase ya asase ya so na awurade akasa mayɛ mama wɔn nyini na mama wɔn so na wɔn deɛ wabɔ me so kɔ toa so nantwie nim ne wura na furumu nim ne wura didi daka na Israel deɛ onim meman ni ntiaseɛ asɔfo obi hwɛ na obi tie me ɔse na ware egu ntine asɔre kora ɔnkɔ biom ɔse wapɛ ɛba saa onya bi ɔse akorɔmfa bewia no ɔse ade bi a ɔpɛ ne nsa nkan obi sɛ mabɔ mpayɛ saa nso nyame ntie sɛ mabɛma bu ntie bi nwinwi Abraham nyamfie sɛn 75 years SOMPA FM ansa na onyankopɔn yɛ den eyi ne efiri ɛhefa ne papa afie onya sɛn 100 years ansa na bɔhyɛ na nyankopɔn hyɛ no ba no ɛbɛn mu Sarah 90 years ansa ɔma mpa abada efisɛ no munim sɛ deɛ wahyɛ wɔ bɔ no ɔyɛ no kwafo deɛ na ama ɛnɛ unwinwi enti na wotwe nyina yɛ ka nwinwi wɔn a munwinwi yɛ Israelfo nwinwi tie awurade no na ɔhyɛ wɔn bɔ so de wɔn kɔ Kana no awurade sakyera wɔn adwene enti awurade ahyɛ ɔbɔ sɛ kafi bɛkɔ awieyɛ bosomi bɛkɔ awieyɛ na wotwe bɛkɔ awieyɛ ɔbɛhyɛ wɔn anumonyam anso nwinwi a unwinwi nti ɛna nyame abufu hyɛ ɔba wo so ɛna obi sɛ ɔnte asɛ sɛ obi na onyame ama na anya sika obi na ɛna asɔfo nwinwi esikafo nwinwi ehiafo nwinwi ɛna owura busua mu a obi nwinwi tia ne nua so onte asese ne nua no mpo ɛna anya sika kyɛn no ɔmo ka kyɛn na anya sika kyɛn no owura nyame asafo mu a obi so onte asese obi na etime to nwum kyɛn no obi na adom no ɛwɔ no so kyɛn no anso nipa wura fi sɛ obi ade hyɛbrɛ ɛba asase so wɔn na onwinwi tia no hyɛbrɛ ne nyɛ pew na hyɛbrɛ no obi deɛ ba no pa obi deɛ ba wia obi deɛ ba nwumrɛ ɛna ma ba na metu nipa bi afo hyɛ nipa bi nkuran sɛ ɛna yɛ midweek ebetimi aba sɛ free juada ebesi ɛna oku da ɔsɔfo nneɛma bi ankɔ yie wa a wohwɛ me okɔ nnwuma so kɔtɔn yɛ antɔ bɔ hyɛ bi nneɛma nyinaa yɛ bisi basa anso sɛ nonsia bɔ mprenu da kora ɛnneɛ na nyankopɔn san bɛbɔ nonsia na di kan bɔ yɛ no free juada besi oku ada no ɛyɛ nipa na ɔmo yɛ tɔ ɔmo adeɛ no nonsia no na efiri kyina akɔ no woso nonsia no ɛne enwumre nonsia no obi nonsia ba amen so obi nonsia ba
obi no nsi aba ewo Ghana ha ewo Europe ho ewo America ho ewo Asia ho ewo Australia ho hallelujah Amen. na yɛhwɛ obi a onwimi tie Awurade anyame bufuo ba no so na yɛhwɛ de to na yɛhwɛ yie na yɛnso ya nwinwi tie Awurade ɛna yɛmra no copy enti yɛka wie yɛpɛ na yɛbɛbɔ mpae yɛbɛka Exodus yɛbɛbie yɛtwerɛ nsɛm no ɛde akɔ ɛyɛ Numbers chapter 13 ɛhɔ na yɛbobɔ kwaya Nyankopɔn fa so a ɔhaw Israelfoɔ no ɛmena ɔde wɔn kɔ Canaan asase no so Bible so onwimi tia wɔn na Onyankopɔn kum wɔn Onyankopɔn ma wɔn a ɔkɔsra asase no nyina wuye chapter 14 no na yɛkɔ ɛyɛ Numbers chapter 12 verse 2 to 16 yɛnhwɛ ɛwa kakra ansosofo kan dru baabi a mema ɔde asi hɔ wo a wohwɛ me a wotie me ɛyɛ Numbers chapter 12 from verse 2 ɛkɔ ɛyɛ technicians mo fanto ɛyɛ MCR form fanto screen so na ahwɛfo ntie enti mo a wohwɛ me a wotie me die ho na wonwinwi obi nwinwi tia na asɔreba obi nwinwi tia onu ankasa ne nua obi nwinwi tia ne nua sɔfo obi nwinwi tia ne nua nyontuni obi nwinwi tia ne nua ɔne ne tɔn adeɛ ɛwɔ kegetia ɔne ne tɔn adeɛ wɔ Central Market ɔne ne tɔn adeɛ wɔ Kolebu ɔne ne tɔn adeɛ wɔ Malata dwam ɔne ne tɔn adeɛ ɛwɔ Tekima dwam onwinwi tia no yɛntie Awurade asɛm numre ti dum yenu chemu mienu kɔ na ɔka sɛ Mose nkoso na Awurade nam kasa na Awurade nam kasa na ɔfa yɛn so nkasa na yɛde ɔmfa yɛn so nkasa na Awurade te na ɔbarima Mose deɛ na Awurade barima Mose deɛ na ɔdwo pii sɛ nipa nipa na Awurade ka kyerɛ Mose ne Elon ne Miriam pofiri mu sɛ mo baasa mo mfiri adi mla ahyia ntomadan no ho na wɔn baasa no firi adi na Awurade sane mronkom dom mu ebegyina ntomadan na no na ɔfiri Elon ne Miriam na wɔn ba no firi adi na ɔka sɛ montie me nsɛm ɛ sɛ Awurade difo bi wɔ mo mu a ade hunu mu na mema ne hume daye mu na mekasa mekyerɛ no ɛnyɛ sɛ makoa Mose tie ne no ɔno na mede menfie nyinaa hyɛ ne nsa ano ne ano ana mene no ɛde kasa ehunu mu na ɛnyɛ mebuo mu na ohunu Awurade suban na adenti na mo anso sɛ mo bɛkasa tia makoa Mose na Awurade bufu wɔn na osi mu kɔe na mununkum no firi ntomadan no ɛsoɔ na hwɛ Miriam ayale kwata sɛ sukyerɛma na Elo dane ne ho hwɛ Miriam na hwɛ na wayale kwata asɔfo fasi hɔ a yɛmrɛ ne nti yes wankasa wunua ɛgya baako ba ɛnam baako ma na Nyankopɔn afrɛ mo wayɛ wo nipa yɛ frɛn sɛ Aaron ɔkyeamen wo Miriam sa yɛ nyontoni a wo na woto nwom na wo refi so mo twa pokɔkɔ no Miriam ne ma nwom so to Nyankopɔn akwa Mose ho nwom na wo Nyankopɔn so ne Mose kasa ni monim a wo nua wo so ntia sɛ so ntia sɛ Mose nkwa na Nyankopɔn ɛna saa na ɛkɔ so wɔ abusuam saa na ɛkɔ so ɛwɔ asafo ahodom saa na ɛkɔ so wɔ nyamemem ɛne nipasu nti ɔse honam no nnwuma no daadi pɛfee ɛnetan akayɔ konsun ahoɔya ɛna ahoɔya wɔ nyame fie nyame asafo mu abusua mu obi ba ɛkɔ so a ɔtan ɔnoa ne nua ba ɔnoa n'akyiri baba ɔnoa ne nua na ɛyɛ agyapade obɛnya mpo aka bibi ato no nyame te soro hɔ na Nyankopɔn hwɛw nyame bufuo bɛba wo so Miriam ɛne Aaron yɔɔyɛ no nyame bufuo ba wɔn so na nipa yɛ friend sɛ Miriam a ɔyɛ odiifoɔ ba the prophetess yare egu no hwɛ yie na ɛfiri saa mmere yi ɛkɔdu sɛ afei bɛkɔ wie ɔnya nneɛma a onyame bufuo ɛbɛba wo so na deɛ na ma nyame bufuo ba nipa so deɛ di kan but na ɔtwe deɛ ɛka yɛ nwinwin mu bebree o nwinwin dodo ɛna nwinwin ti asa wo yare nwinwin ti wa yɛ basa deɛ na ɛha wo o ba asase so deɛ na ɔde ba ayɛ o kɔ so deɛ na ɔde bɛkɔ Nyankopɔn mmerɛ ɛne mmerɛ papa nyame hyira wɔ Yesu dem shalom peace hallelujah amen ɛna yɛmmerɛ no kopi yɛbɔ mpa yɛ baako pɛ na ma bompa ama nipa mienu ne miensa fa wonsuo no documents no fa wonsuo si TV no so fa documents
egu TV n'anim wo CV bi wo photo bi ade bi a wo hia fato na Awurade eye hallelujah amen ka se Awurade Yesu ene ye midweek wasema ba Awurade boa me na mentiminya asem no yofo mede na wotwe hye wonsa ena akai hye wonsa madwuma so medifre ene me fiba makoma so ade Awurade ye mame efre ene kosi se na wotwe bekwa wie wo Yesu demo wie wado na bompa Awurade ye bompa ye ede na wotwe na akai eba wa ne midweek yesra Awurade se efre ochira posi se ebedu weekend wo Yesu Kristo demo Awurade ma wo Awurade na osaso osamonso ebo prelo ena ya midweek ya kebia ya na asa wona wotwi bolo ya di eduma ba wonim ya di esika samba wonim ya di sema wonim wo Yesu demo be wanu na bopa Jesus Christ. Your bomb fire said now what treat diabia was swan. Esu nshira no kwan ene appointment bi a wo obi bi a wa hye bo a wo hwe nim o si ade bi a be ya kwanse de ka se Awurade Yesu efri ochina ko si se na wo twe be kwa wiye ade bi a e be ya kwanse de atia me majuma ma ware yire ne mema wo Yesu demo Yesu sika sem o mai bi a me wo so appointment bi am wo Awurade kasa wo Yesu demo Awurade yi akwansidie no yi firi ho wo Yesu demo se ya bi wanu na bombai lega owusu bombai mere so bombai woni na mo se na so bombai Awurade tie Felicia entuwa ja mi tie bombai Awurade tie in the name of Jesus be one na yango abdela of Jesus Christ. Your bomb ba ko pe. Ade bia aye diama. Wo se Awurade di aye diama mini. Emra me no bomb ade na aye de no bo ade ni din. Awurade me peja hwefo ne atiefo ba wa Awurade wanim. Awurade ba bibi obi bia hwem ya wo tie me. Ade bia aye din. Ade bia de obi akoma so. Awurade fa dom no. Awurade yema no. Awurade yema no. Awurade tie na. Awurade kama no. Awurade bi kwano mane. Awurade yema no. Ya resa. Ya juma sem. Ya ware sem. Ya kwentu sem. Ya bosho bi. Ya ne ba. Ya ne ezam. Awurade yema wo. Ya da ya bone. Awurade peguma wo. Yesu demo. Amen. Amen. Bompaye egu documents no so. Awurade insio bia o ma peja sene ne bi di insio ho dance ene documents ho dance Awurade tumi bowura insio no insio bia na ne miracle water and that the healing water and that the blood of Jesus ya omadi beye bia adance ni ekire the ohwe me a wo timi o the documents be good TV ne so me fra dance ego so me fra favor go so wo Yesu dem amen amen. Amen. Shiraupi yamra no aso enti o hwe TV n'anima ya wa nomes mako 3 na go TV n'anim me the 1 hour na esi from 10 to
to 11. Yes, sorry for more na kamo person me nemo bon paye biano. Samre mom friend na ya mom paye. No me di kind esan your WhatsApp number. Ghana how problem be obeti me send a voice note and as a voice mail aba. No me tosu me no so a voice obeti me send mo amhwe fro obi man so obi close mo so mo beti me send e de atoso. No me send nyina ofre beba 0553 0553 000 967 967 0557 0557 000 967 967. No me toss me no 0557 0557 30 90 80 0557 0557 30 90 80. Last number 0553 0553 53 89 0553 53 89. Nyankopon shira opi menyi wa fidie no mfiri ha. Ye free ha ya sofofofro so ba mo de nyamesem ne mpa ba ti wona obeye nshira. Nyame ya adoma okira ye besa ye hia same time 9 to 10. Yankopon shira opi. Amen. And chungun free. The kaya who was SEDAR worship center. Na dia day ne dia wona munyina no enye wurade yo na. Frɛ ahomatufo iso 0553 53 and 0557 000967. God of Possibility Prayer Conference. Awurade tumi adi nyina. Worship center again who be a of the already to me a dinner young Bible Cassia song ad brow a manum Bible already to me by Yakuma and Bible Cassia a crow dear for who dear who sign a main century only a rabbi mabon putting poop no rabbi bejo as some clear that's what I say and to be the rabbi your mama there be that already to me a dinner yes we need a piano will cry na kwa who sign a main can't Beshia Oduntunia, a Rabia Sano, Minister Jojo Ahin, now for Dum, Energy Baba, now ready meal so, and to Yanso, Onyankopo Difo, also for Paul Bishop Albert, Sakiko Pone, a Rabia Sad, Naya Juma, Sadia, or Denaya Juma, a free teacher, Bekaya.